Ghanaians. Oya Chrono. We some rent Ghanaian. Ghanaian from Yemfa rent. And Munti more Eastern region. Mutongo Alaba. Titu Kajatia. Central Market. Sunday Brokum Tachimai. Samrama Fwa. Mudia Gubag Mamutonia. Yema Ubia Quine say. On fire movie be renting. And I say on pirate. What you're saying? They are you know what you rent. The dynamics of Mamunda. There's someone like man say, move from cinema and some of the quantum they are current. Producer the Sikaye. Now call rent through what is kind of manner. There are no producer. A better than what's me is in and Papa, no way you're better. Yet two are who bet them. My friend, what's going on? Oh, Mother. Mother, you are renting over. The best source to every man renting. Could be nation. Number one, meet me from nation. Kadakotika Bada High. And Kadokigana from Kabada High and Kamaka. Akakamaka. Better in the Kitiki, Kabia, 1 million Ashirin, Koshe Kara Ashirin Zaka Quanta. The Nina Munu do greater crowd. Mamma the movie Smahai. No one will hang in your them. Yami, Yamino. Omo ke Ghanaian film by rent here. The police na baba mo. No banya bai. What's up? Sisi ya timu bebre do kokot. Bi bia ya wo di DVD. We ya ni bebre be pro Ghanaian film bia. Pamono, no fa no musuo nkọ. Ye nya wa ye be chew. And then Quenchia, but one. Got to that Conyato, why he feels. That's a Waroko. Jemmy, be Shassia or Sabade, Rassinia. What's happening? 20 million. My dear man, Sisia around the court. Who shall my Botina patch? I'm open so trap. And film yes, Sabia. Wouldn't you pet me as a so let me. The Benabia to be what on VC, the happened in the media, but opposite him. But Thomas Wakate, Afubia, for this one, in the castle, opposite Central Police Station. Nasema to me, my cry no become me. Me ya kuna miniobia abebrese ibede woni asimi bakwayo abebrese me komiti boni Masemi, my grand no becker be a mammy. My uncle, Miniobia, Abebrese, or come for him. Yedimico, Abebrese, make committee bonnie. Oh, metinenyo, metinenyo.
Mami, you don't know about. Mami, what's the Sana? Mami, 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 I tell you. Mami, I'm going to Mami. Have a Sunday. Mami, I'm sorry. Mami, sorry. Minyobia. John, I will just so. I'm Pacho. Huh? I'm Darcy. Sorry, down. Or Johnny. That's a bet. You mentioned a little man. I didn't put it for myself. But it may be said, sir. Yes, maybe. The person who be able to see. Obahema said you there for say no dwumadi o de ma wo no sesi ato ani bre so nti mayante de dwumadi no ho nsam akosi achame anatu na say dwumadi no o de ma me no bebi mi bodewuro say krom ha emaiwa no obia waso na ware ampempesu bia no omombra ye wa amanye bi wo say ye ma wo ansa bema bi ehu omo aye hu se we aso amane report de we no kese mewe ukrom nyina e bai na mo mami adwa tetua tetua so kwan omi de wa ma ne ba bi ambo ne mbamba amwotwe no wa ma emu ba kokura se amba odu mu gudem en wotu so no ne mba die ye be sha mambra mo no ne mba so mu di so no no an mba na so aware a onmu ko ba fa so apa aware mba ma mo mo aware ye mbra no mu bebe di so ito obi amba na sama me ne ya tire ne tonkurum na ye be sa bode wure ni bio na sa ye bo na sa ma me na ma ne mba ni bi amba na ma ye fa ye nan sifo na ma me ni hunu se eye na ye tia de so ha ye na ye kasa obi nka bie na ye na ye kanso a ebam embre bia e be hye no so mu di so na so no se ono de ne pe e be ne opa okrum ha ye be se bode wure ni bio na se ye bo na wa ma ne mba na mba onya na mesra wa woni bia e kwan bia e wo ho bia ye fa no fa so na ntaju asam na okay na ntaju asam na me ka hine dia me ka me ho a mo be ka sese ni se na ntaju asam o waka no waka fa ye ho no e ya hemfi ha no ye pelifoi o therefore oba hema na ntaju asam ni se ye ho afiafin ye nware amen musio asem let us be ni nware me so wo si ye nware ya yes you tina fa tuja oh what is small that's be na me twam what is small ya tisem wan suma me na that's be asem o kan ye ne de that's be nukuro mami na nchetu ano umwa de kete me yase me kasra borwa na me ni nukuro oh na nchetu ana ada na wama ye bob dwa na wama wo mayamba amba se she ni mo mombra na ono usi kasa kasi na dia na be ma so na usi musai na kura sabi ono kura untimi yo
No ba he ma so no so kra no po no de ono kra po mo de edutwem kra me panasem kra ti Me mama trase ya enya so samu me ya enya no bone ne mom huni se me papa no ho den no one ne kwa pam na me ha me sha asebo apayo bi na opesa wo ye tina me amasi na maba se me be kayo sa pam na no me papa ko e no so wure fia me be kayo sa so nya oba ni na opesa de no mami a ka no lady wada roma luku trodo se me no papa e kwa pam se me di me ba chwa be me na ware no anche ebe kofi altuata kampaso jare aba o papa we mura o do tira no ni eti eye magin se esa mamre de yen sakra no me ba no be ma o na wa su ni fu adawo na wadawo ma kunyi na me bua na tira ko ni si bi be si fie be na inu no a me ba no me fa ko be dia ansa na me be tira na ko ye su na mo papa so e ka o papa aboro wo me kono ntibeka ko ba se be na papa wa ntibeka sakra de ni so mo apa de a meko na me tem ni masaba no mo huni se me ntoponko ama obi na to so ma me na ntifom matilana na chance ana edu so shai fi ampenfo me papa sika na oda hwe mo hwe obi afu oh Shobi busini, shobi enim. Usenyo papa ya meko. mati Le mo mecha na edu. na wadawo eh Whatever, many cream. You know, one for them, one man. ya mani Remember, cream. ko papa mu ni hu do na pa chaw jai en ko mo di ko de ni ngen ya bontin so obi ni mutu wale sempathy but en le wo no ye gina odi eyi treasure Chelewa are papi o se ho Chelewa nada na me fra wana wa ye din are what kawo da yo fa ko nyi betra na papa no komo no ne asem eno ne asem na ya ade papa ni mu ni area wo de cement o bai semna meni me penny for no ya dwunju o me hu ade be ho ale se na jei na we for no so santan an fio wo de ba ya wo na asem tiawa ne se apam ya pam the brand na jei di papa di ade no wone me kwa apam se me de be chewa be me na wa ano de se obi anim ampa so me pere so sanse akodwan kura me be di no kura no enam na reje papa so hwe munyam o hye me eni sase ni koko ni fase japade o de ma me gold ni ade sika ko oni tia tia pam no ohun se sisia no se cha na adwo ampa me me nche na akodwo di papa why bene to no better na papa name enti sisia no apam na wu ana se wu nam so apam de wo enwi eti se na ya se no anu no enko baabi akọ baabi aso papa ne yale ye na ma ye botu gu ye no sadia e cha na adwo afa so on top onko mo da se ni metena ponko no so meka e bebi obu me ye na ba no enti no enimu ya fa ne yera me ma ne senka ne ye ti fatu obedi wonya hoboa se ne niema na fade no bibia ya bobo anu se no wo be kwa ware shisha sa niema we biem wo be yete se mia me die wo be oba pani te se mia me di
na meba ene se awale no enye wodo ene ye de wale ye hwe busua no abusua na da ho no pempe so no ye hwe sika egom ye hwe japade egom ye hwe sa nipa agom ene ni bunyam enipa egom abusua no ye komo awade mama me pacho chese sisi ano wo pa chese se me worry na neje ya na bebe are wonde so ye kan wo sese se ye kan wo sese wode wode na ni ache na be friend ma we bi be we nyina ku ho kama so wode aba sheme wudi mu wo yo hene ye fata wudi na chira kama o hene ye kama se wo hweme a ye eye me wo ba chiwa na na eje no eso ba ne me papa bi no papa bi fi bi papa bi wa hwe sa katie ne so ba ne me chiwa papa me pa cho wan kasa wan kasa mi kunu no me be ware no me na se wonnim chepe ya wa ya wusi wo nyinara enam na je so papa ni die kwan so na je die mempe no mintimi nware no ina se ka kromafo krom besere me sane se wo te besere wo se wo yo hene ye no papa wo de tie krom ha sei emaba wa eti akura se na je wo ho mompe bi emfa ma no na asemfa na asem nko kacha obalse di o kan di egura masumbe mu ma ko magine na papa kacha no ne o kan di ene di bi na kana asem sa ne ofua mami ofua ene di tie me ne ko pe onte me fra ne yemfa nko odo yan se show odo anasa ware enye sika ene ejapade ene kokofo ne de ko odo efi akomam mempe na eje mintimi nware no papa ubetimi ahye ponko amana konsua no na paso obehye ne so onum so de wuntimi mintimi nware wodi na kwonti abama na no wodi ponko na kwonko de nsuo na oba no wo be wa no pese mahini e bo me ere oba pese mahini e bo me nana nya potre ga bibia mame wa ya kwala na ode ene dwe hu ye na una ye oba una ye oba betimi ni na fa e ma asem so aka eja asem na ma akwala na ode eja asem na ma wo se kwato twam no wa peja ni tiri na ni sa no a o ka sa ba no atama ba no de se wa mpelipe ene mi tumi wa wo bo obe wale no me se fonko no de ni konsuo mu a wo de na ko no me di wa fie akonsuo no mu wo ka utre wuram me se fu ba wo ba no musuo no ensuo na de me fonko na ko no wo ba wo ma be sin nsuo no Makacho say na botre ni bia ya botre abotre we wo ma nko ni mje ya botre wate wa na mepe o me do ni na botre wate ya ma why oh ada won jimi ndi ana me na se me hu se ekromi amaya no na ma no mu wewi awo mo ni de show si ekroma ma ya wewi mo ni mi hwame me mpe obi anum se ansa na ma mi be wo no o shira so ma yan o shira so kusa na mom no me mpesa me pepere me ho a me ya bibi so se aware ne kwan ware nche se se nya abotre ne toto nyoma se na be ya ware a ya ho beto yen wo de me kire no sa enti unim me toto nyoma enche be ko mo obusiafo na ma yon wa de fefe we chi no bi eni ho me dog amabese ojidi me se me dog what me dog papa hwe mami ka se ni tro che se me ware o na me do ko fie wasoja na oye duana me gina hwe me ma kono se ntra me pe wono me na da mi na da bi wa da wonye mi ndia na wonye mi ndi na da mi ame ebe ame wonye mi ndi pesa obetima community Jimmy di wate me wa kuma so afedi ama why me chidi pa me do yen tu pasa ne nko nsuo no ho why ne nko he just okuya wala me do na yokolo sasa me do
Nana mpacho dad. Oh. Na me se ochina wo ye den. Ochina bekwafo. Nana mpacho dad. Unko baby. Ene ochina ebo duminu a. Omodi am so bele ki ko si dinko. Nana mpacho asemi wo ha no. Oh, debi. Nana ne ni pacho nkenka ne ya. Abebe se mi timi gina ha mani ni ko. Ti le so ochina. Eba fi yetias. Bebe di. Ai. Ti me show. Nana ma ti me ba. Hey! Nadia na unko awia unko awoti adu se sumu anu dwene asa owura hu bebi odi san. Minim poso abawo. Bedem. Ade asem. Hwe. Adwendwena mu ato mu. Me bi so ase wosu na ayo ti sei. Adwena adane mu ana. Madam Papa. Me na minimum ade. Minimum. Enura. Men se me fan fichira na ma hwehwe. Ma tema kakra. Pampan. Me bom pampan. Ko hwe na be. Nana ba. Nana baba yo. When was it? Ade. No friend. Samembra. Me dey say yo me call. Asem free na nsa say ne. Ebodumi enu a memra ne fie. No nka asem nkyira me. Aye na baba. Me na me ka kire wo. Enti je tin say me suro say dia ma ye boni bi say me che say wo say me dwene ma ho. Say ma ye boni bi tin no wani ami. Me che say ma dwene nyina asai. Me mu dia me ya no. Wo kwasia mle say do tete no. Chise krumu ya mlantie nyina ni suade hunu senka ebeya nko betumi eben na babai na se ankoba sai na nanu samanfo ni abosomfo adawroma wahia no ato ne nsafo se bla no ni nkoma we ya de na chese anu ntina misuro no afiri se anya de a one ekromafo kra kasa na wa frame na nna ma me yam hyehye me na misuro no na baba yo wo ye okroyin chese bia hu na okutukutu no me kura mesi ya bitimi kodro mo fichire o nchia keka kura na bome na nanu ma ya adum na wo awusi we unye obi awe na so ato ne safo se bla usi wo jimi se misulomi yam hyehye epi kura mpo a na odo wo hu no wo pewo da bi sei mu ho bonfiasa to odo nkomo ine bi o fro mpo no akeka na wo fra wa usi ya se me yam hyehye
se wo hwe na wontimi a bekora metimi aka ho me nyina akọ no a medi wachimi akọ ebi e odo ho nkomo we mu ani ngina selesele ma ndwendwene na baba to nza flo we asema ano ma wura ho oni mbeko me no beko medi wachi no akọ ene ma me hwe na me ntu punu na me na adwani bia ni wo ka komo tsi odi ya ana na ba flewa opunu nso dia nya papa da opunu ade ehwinim obi akura bema bia yemu ana nka wato nza afle no ni fie no aflewa jini ya yesi so yanko amen susudia no wa Sabasi dia mimi ngumu kwa biana komo sibiatia enyi nso ka sa won kwa na bra timegina ha twa na kono kuti asem ga megina twa gome me nyi wona ka sa mba kwa jama ka me nko wo di ma be du kwanti fie wi aso me na me nko wo kwanti me no ba me bamba ebi asem no peso ka kire o ye nipa mienu tem asem ti ba sem ko tena obi a na wantimi anka be ha adwene ntu dia wo megina atwa se me nko akiri bia ye fie ye na me so ti de ko megina atwa ye wu wa hin fie na fa chia ka tra to fom die ni wo de kwa ko yi die mpa me bwa ne sema na be nko ka pe ho asem kura nkire no sa ko koba be ka chem se na ba ne ka chem so pe ne dia ene me sum ni kwan a me de ne be fa so an ho be kire no an nsan ka ba ro no ikano edi asem bi obaka bia so bo be ka kire no Ago. Nana. Nana, no aka asem na bodu me no amemra nti na mba ya nana. Yenti ameka asem bra ma hemfie he. Eno wana mekuso Bianca Grace. Ti obado ma. Bianca Grace. Ti na menye. Sana wo mse me dom. Mpai makono. Na mewu. Sana mse me dom. Sanka makoma eti se chokoko. Kam de betusu mi ase manati. Hwe, se wo dom ya. Ne wo pebia me de be ma. Hwe, ma hemfi. Ina yo de. Nana. Asana mama de wo no. O mama de wo me hyew. Minim so ma bi wo me hyew ni onye bia me de be ma. Sa. Ye me do. Makoma to fi. Makoma busy what? Nyawo. Nana ntisa. Answer man do na mene ni oba do wa fe pokuya ni ma me do no shira so mai answer bo wo pokuya nso me do no zinana no na me pe no onu so echi na me so oba dia nana me do no abebe se
Kuya. Ye ka oba, be se woni mo ba. Kuya de so nyo ba. Je. Ma himfi, me de chaw kwa. Nye wo hwe. Nana me pesa me kwanya sa obi be ka sa bia. Me de ma himfi nyina me de chaw. Je, ma himfi. Nana me passion be. E di bi na. Abebrese. Chokia. Dia me. She wa me pen. So now. Adia me she wa me pen. Obia ni wo okromo ani sabeka se me. Isaka. Na de ka kikiza omote se kan sa wana. Ko e wese. Fenu ame kan chem so ko ka kire so pe. Me kasa asem nkyere ko ka dia asem no ka kire. Nkomodie mu na kire bibisa. Ade ko ne se wulu lo aso mana. Afese. Eni utie yi o. Ka kire se me mpa no. De wo kwasia bi. Utie yi o ka kire so ompem. Ana bogu so po ka kire so ompem. Opese sam she bla mo be na sape. Na mum ma nka asem ba kontrol. Ana bana nkasa no ho ndwu. Ai. Aye krumu yan nana wosisu. One nana ohene no kru ba kono so. Nana je papa. Kete no. Oya kete. Uso mu ana bo nso kete ana so we panin. Ono papa eya apam bi. Sese chirwa nyini a nana je ne nwale no. A o ma hihye ho ne nyina ada odeda. Nti no so wan hweye nese omunsa so mudia be chiro pa manye pa no opra wa kotum no. Nti no wo de haya bontin ibi kwa na ye kwa no de twem no ate. Ti be ya yin kufi ni nko tena se ni nkomo yi. Ti nko. Na 97 asim apamu amene ne ko hye yei na leji so simi so yi anopa ewia enwumre anadu wo gene chirwa so pebebe di ba sam ne metima ko ka kire na 97 a obetima se asam ne ni o be re dai di be fasa simi o dadwe ni medidi menu ayebidi ama tsema kuma to me nana wo de jani nyina ma no wate ne be kasa so ye hwe de nya pepe ye o bitimi akasa kire no amma me ebra nana ye mo sha sa apam no na aji anaji Yotia no tie no tia no tie. Me dia me ka se e be duro se e e be yisusa. Sabru da chirwa no. Chirwa sha. Woni me bi nyina sikọ. She na na je so wono so no anyini kra bia ta otia na no tie. Na ni no se mo. Oh, nana ada wi rafi. Ye otia na no tie. E na mo sha apam no. E so chirwa kra de no wo hwea. Ye ketuwa bi. Wo mpolo. Mi po mi bi ma no ka kire ni papa se we die. Ye fan se siwa ena msi be ya ma obey na so abepem hwe bra ye she woni na na ye sha apam hwe de chiri wadru he do no so oti ejeyi obenyi bi ye do de na do obenyi bi ni nyini mu an te nyama na da bi da dini e no tin na wo so on pe na wo nyina kono wo mu ne sakola bi eso so wo to wo che woni so ye enipa nam ana nam ye no ano a ke de kan abo nadoa
na benu ano e we de na ya den na wo ko preso wona ne ko wo wona ne ko wo ne so wa amfa yeso wa amu yeso wo ko wo sa nkola enti afo bi be sam ha na ye tie yi bi woni mo jadin ya mo jadin weno wo mo wo se si ate wo kro wo ye yeso se ye chiwa pino so mpini na na se mo pa wo mo no ka ho ti na on prenso no me dia na fa ba bi no sa krofo so mo ja hye Arabo. Hey. Wada for no na yire. Hey, no atrance. Wada for na dai. Ayi mato. Adi ante se su anim. Na su anu ato. Eh? Oh, ane we de. Na mabosom na meda wo mase. Se awie. Ma pimpim a. Me ba ya, ma beto di ante se. Anya so odan so odan fo anu mato di a. Anya, me de manu mato so papa. O chami. Ade. Oba bravi. Wo ye hwa papa. Oh, no de fo fie so de hwe wo ho. Na na panimu mua wo odidi. Wo se na nimu ato. Kasa cha do no woni e. Se na nimu ato so ya me de manu adaso. Wanu adaso be duan no wanu abeda so. That's what de fo fie de nya hwa. Oh, we hwa papa. Emi ye hwa. Wo ye hwa pa. Abrafi. Nana. Sensobra. Oh, na ni wa anya o kira me na wo ho. Ah, oba ta anya sa. Ah. Adiani. Akoya pi. Injin wo mu. Wo mba. Na de ko. O je bobo nana. Ya tian se e hia hinje na. O ya nse ya me na. Komodu o. Nya wie. Ma to mu a ma bedru ha me ba ya. Na mi adom. Nsa to bisu. Ma na ntse. Você vai subir que eu te ya. Cabeça não. Abablasa. Maya se pibla. Hey. Nadia, we dia no. Anya fi na nyanko titi ya. Hwade ogira wa kire. Jimmy, adia ni. Ja kun ni moto. Me kina woni me hu se na baba e kire wa. Ne mfuna ni di na kina me hwe ba bia ni kire me se wo ha no ba. Fie wasema me kan wante. Me sim me hu na baba ne se ne mfuna di na chomba me gidi sa wo ha no ba. Nti ba ye, nka me sim baba ka kire ti twan. Like sisi on na twan no. Si o ha me kran no. Adi ha no na odi. Sisi twan no. Sha wo dan toni na twan no ba sisi ya. Abebrese. Now you the older. My brain, let me jima homie. Inti wo mre a obetimi di ada. Na wo nanti ma ahemfie mehwehwe me nanaba. Abebrese. Tia wo ye mani nchi. Uti makoma. Unim se me do.
Man catch us a menin jam, Miss Uncle Fan menin jam, and ye me from a gentleman. Oh, do dear tea. Or do enfa or reinfor na say, Obi Wosika. And then how I drink tea when in your catch me. Then how I drink. So, Miss Pokria. Pokria and Pessa me warren on now on my warren, my catcher saying ye. Oba Oba ujina nice. Oba one and tia. Pokria. E dey pokria ho. Shannon too. When your friend is so bad. Pokria dey oye ka oba o kan ma ho. Ah! Me dem see me John me da me kwa kwada me. Hey, abebrese. Tia na ba me pen no na wu poku a unso be e peshe the same thing for can say what siamle said you what it no na ba be ya wona mo ba ma bia ni so adi nsem ko be nan no tutu ni na ba what siampen we fi so pe mo gina wana mo poku ya na no kura ya ba sa no kura me pe fize na no me ka kire ni se na na baba na bia ya odo na se kura na nya me yam me gina me kura me nya na ba na baba na nka me pe no na adi a me obepe na mama tino we me di me onko se beto nchen so be pagui pa de ya kwa bia me nam so a ne san kan ne san kan e mi nyina boye we a kire ne pa ba me tino ase de o na afi mu na ba binya akatisi afifu e kwa bia me fa so mu nya bia me nyonko se beto nchen a kire ne pa say ya be pressing. She said, "Come here, you say. Come here, ketesi bia obesi so an ho fe bia no. E pa be blessing. You no mo hu na be blessing you. Ana no kokwa we yintra. Wo musu e kokwa de enso be blessing nye nipa wo no nani ate bia wagimi. Nante akura wonim nante. Ona ma joli sa Safa Franto so atono so. Die dikan. Abayo mfe ni poku yi. No yo bia me done pa o makuma. Me ya se me ni be di nkomo a me hu ya ne se. Wo de ne do akoma beblese. Na no de ya me fa na ba yin so ho adwene a. Ofra beblese a ono so pa beblese. Na se ka me ya sa beblese no. Ye won ba wi ase me mani gie no metena so ana. Menim de meye eya na ba kirewa menim pote se na na agi esinesu ama na agi ti mekọ na agi wa ku yina sutire se na yire ne da chi no be wa no abeblese ne hyehyɛ ho menim se be ko ka kire ne se ne da chi no abeblese ne hyehyɛ wa na agi di menim se bi ote nya ade obetena so da be ma ne mlanti edi na chi ma beti akatikati enya adwuma bi anya ya be dum ne papa ma wan hra ne kura anka kuru yim anka pese wako akire wa fie meye man ho akire ne papa man ho akire Gumi na de onko na wa na kata sa no ade aya asem bi wo kura menti ase me ami gina me fie kasa eno nso ya chi me dedua asem makati me anka me kasa jiro o se wonu mo petition na dem say na e boda nisa me pa chawo wo ye pani
Imagine make a sanse hu na adwuma kaka ne nkyerɛ me nsɛm ho na me ka kyerɛ enye nsɛm hu sɛ waba me gyina me fie ɛna me ka sɛ me pia bonten ka sɛ abuei na ne deɛ me meta me kwan no ka sɛ no so bɛkyim de dua na akye me aha kora me kora kyerɛ a bɛfa akora no ɛhɔ nyɛ kwan me mfi kyerɛ akora akora nyɛ kwan na me bɛtena me hu so obi akora twam ya da ikoti no okole no koti na akwati ti aduru aha ya bɔkwan bi da ha ba bɛfa so na emura ya me gya me bɔɔdeɛ wa ha na twa deɛ wɔ anim abo me ba abɔdeɛ no kuro ni a me hu obi anso a watwa me agye sɛ wo nko a ti me abuso pɛrɛ pɛrɛ ko me fa bɔde nya sa sɛ me wo de kɔ no to me so nya sa me mfa nto so sɛ me hu sɛ obi atwa me wo de kɔ no to me so me mfa nto so na metumi abisa ho asɛ sɛ me hu obi otwa mu a wo de waka mate wo bɛte mate na wadan fa bɛbɛ sɛ na sɛ me hu sɛ ɔne nante ya kyɛ ɔn ko ka wa nyama abeblese wo hyemachi komi onum kasa enye manum kasa de ye na nsem obegina bisa me wo beso me ahwa na yo mate me ko na wonyam kasa tia why ko na me nwene ah sa abeblese wadan fo abeblese ntimi na ma na wo hyemachi na abeblese me ne da oh wa himfie panyi umpebla bia abona wone na ma tutu momone se obi anum nipa ne ko kasa pe wan kasa ye ni achi udedua amo mo de gen kokko wa himfie o wo beso ma ade me amfie o ti asem bia mpe bia mitimi ka kire o awu trimi brukusu aze ya wo yi wan pon kada Eso be me kuso ba don. Itari ana ba. Baso di na dwe be. Ni akasa be don so di. Wa bia me kuso na. Sa me kuso. Sa me tuna mwa. Sa bu kuye. Ni sisi abe be sa so. Ama ni me ke bia no. Be mu ni. Sa Sane dia. Wambia meswa. Yipukuye fu. Sipukuye wudia. Sabeka. Sa sipukuye. Mama wampe. Akuya. Baha. Wonim don't fail. To make up a friend. Cecilia! Asemba cry. Huh? Na ba mi se mempa no. No ye mene nja ho. Ti ano di machi o tete me. Me hu me nya me ho kra. Ah. Me tuwe me dwene me ho. Ohenu wa me dwene me ho. Ah no ha me. China boy, adechia boy. Asemba kra nia. Na wo ma me won to me se am na kra me hu me nya me ho. Abebrese. Okuya. Na prepare na buy am hu. Ma be gina da ma fe wa nti wa hu. Oh. Sa me hu na wa na me twa so nim se wa na me gina ha me twa o ka se me twa no. Abebrese. E de ne ha. Oh, bibia wa na me twa o. Ho adwendwene a na ekumi o. Ho adwendwen. Me ho adwendwen da betina ina me ho adwendwen. Unim se woni ho a na me wu. Na ukwan. O de me no atena che. Minim se me o tie bibi ha wa na me ho. O de ha obi Abebrese. Ka kire me. Me yama. Okuya. Bibia ha me anka me ka kire o. Ho adwendwen a o ka se me magina ha ntwan wi.
And some of our original have me train. Maybe I have me. Maybe I make a catch. Ah, maybe I make a catch. Now, okay. Then I divide. My whole food. And then hey! And cut account. On quite pen, I do come in your quite pay. Woman quite panapa, every year. Anajo. Me person be yan wade na anajo so rohun de so mu komo ba me kwa ni bi. Oh no. So me dem dey openti. Oh. O dey before so dey o sa dey saso na ye ti. Me uni me hwe nkwa ni kwa me fa sa hwe na. Me tse me kon say. No. Do. Yonkwa na. E bi na ajo. Oh, we do go kumi o. Me say nkwa ni. E ya bo me ma me nwa wo. Ya ma. Bye. Sie so ah ye nyo sie ana yehu so kotofufu ene nam se so yebusa na no asema o se o hwe odefo ah e na agi abrate mama ne wodi mesra wada osrafo pen mesra wada me hwe na nagi ayana naje o he hwan na hwan na naje be sika gade odinetu munyanimu munti samaka munyani pa bonini mese munyani pa bonini maka amuntie amu musio bi no akasa mu mpesa mu jai ahwehunu na mahweme no Therefore, you are no more planted by it. You be sana kwanso. Na mani ene se o he na naji. Na naji hwan o so o riska gade. O dinetu. Me te ya na hu se wo no. Onim wo. Na me diri me ka be frɛ o. Aha, ablante. Blah. Away. Therefore, away dia na mama ne eboko. Me fi kro efe ni tom. Dia wai. Madam for ni kro no. Ona me fi. Na, odihie bi o tom bia nso ni mpefe se eye na wosi so. Ne ba e friend chirewa. Therefore, esinesiwa ama wo nana agye se wo na sese wo wa no. Na eye mia menwonku bia e friend abebrese ejanka ba hienu wa mobro bi. Why dey? Therefore, kokko na ye no kwa. Onu bo no kokko na emze nsu ohie na hwegu no ye kokko. Odi abon wasafo yin wo kronim. Die efe bia onnepe. Ama wone chirewa atwempena den. Amushi sumazi. Therefore mehu na manka bia ka me kan wontie. Amenso si bia menene tie no. Me se bia nhu pe. Si bia menene bia be ka se menemu bi. Ana mefua so ana manka misumigina misro wo pa efisia o menwu da enti therefore me bayan be yiwa sutire se hwehu bibi na ye na wanhwa na wode mfofo ya dan wo kwaye timba me ba se mba be yiwa sutire ti me bayan me nante sire no ablate me da waspa so wo yima sutire ebra me pa bibi ma Uko wana ne apesio bianu. Why? O devil mate.
Nana. Ebi bisa ase me be ka ase ba jibibi na. We dia o man me yo man papa. Na. Ti ka me ko dia nka no mpo dia. Abrante. Therefore. Oh, therefore. On this Sikaton brother. Sikagade. Yeah. O dinetu. O dene na naje. We dia mesra kwan. E kwanta o. Me da wa se so ai. Asra for penifo. Mesra kwan. Mun kan chira mun kran se bi o mo ti obi o hwe no be dia mun yare. Me tia o nana wai. Me tia na mo. Tia da for mami. Me tia na mo. Se nchama ba be hwe no wai. Me tia na mo. Samuti dokayen. Muti dino boyen. Nana yete. Abebele sa so hwan no. Anumlei. Baby a wo hyebia wo etomo ho no. Mo hwehwe no. Na mo gele kra afreli sam. Dego ya pe. Na mo so de. Mi jumudi. Etina mabo mo ban a che no. Samati. Nana yate. South the Okaino. It's the Okaino. Was so dear didn't know smiling. I ever said, the baby, you know. Don't fight. I dare not so much in front. Not the data friend over. Mami adi kakra tina mama che. Unim same ye na naba. Nchira fa ko nche. Unim pokuya. Pokuya. Abayo tuntum bi yese ne mpana na ya bebrese. Poku we bisa. Minim me hu. Pokuya mwanto. Pese we ye adwuma ketuwa e bi man. No one ye adwuma nti. Ni bi ma da nti. Say adwuma we es. Na se wutimi ya. Aketua me de be ma wo. Be ma wo mo ho. Se wutumi ye adwuma ya maka chewe ya aketua no kra no na ye no me bo ho num Maye obeye pesa wo ye adwuma yi mami anadua if you have pet shiao no more sikani mufu we ye adwuma ni bia we dey fa kana eti wudi jimidi so be so na ye adwuma na che ni se ni pokuya ni me kodu bakwa me buwa mana pere ami bedino na wo wafa de buwa na chi be kauna na no wasa pausa
Wow, in the nature of small now, so tough man, don't debate your own. Why shall we cry you be queen? As a young Canadian and young Canadian channel. The quiet country said, one of my, ya jen send your sip pen, na, Sani, I am, young Cucasan and Tren. Not so good, Mr. Yan Cranswa, huh? And then go a bit one, near a semi, the country. Uncle. Pressing me, uncle. After them, Pokia, my bow. Pokia. I never know I understand. Pokia. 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 Pokia! Any Pamro! Pokia! Any Pamro! Wait! Any Pamro! Pokia, sorry. Pokia, let me say. Pokia, sorry. Otame, whatever. Kimato, Nanima, and very for moi, yes. Yes, I grant you, about the say. Mimi, said you do in the name of one so. Said no one many being so many. What? The yes, you try a wall will be a so back now, but to me, dear, said the money one is very poor. For me, trust it. You can dinner. I will be able to take him, sir. Sanity. I better say, I'm afraid. But now we have a problem with Cromwell. And the Cromwell is a friend fiancé. Only cockra. A quadrille could be good at home and son.
na bɔne no si yɛnyɛ wɔ kurom ano abɛbrɛsɛ ne papa nti ampaa no yɛfuna nka no yɛhu asɛ ti yɛkɔhwɛ yɛ abɛbrɛsɛ de gyane papa ahu ei yɛde abɔfra ba yɛfie a ɛsiane sɛ dua ɛbata boa de twatwa ne nti mene ne mpanimfoɔ yɛhwɛ yɛsiesie ɛsiane sɛ yɛnyina wɔ kuro baako ɛhyia ntɔ awia mmɔ yɛbɛhu sɛ bɛbrɛsɛ ne maame a ɔkyem no wo no abosome nkron ɔnso ti yɛkɔhwɛ yɛ abɛbrɛsɛ de gyane maame hu ei wei ɛyɛ nkrabea na so ɔhyɛ berɛ na te sɛ wode awuo bi abɛkɔ baabi ade sɛ kraw na wogyina maame hu wo papa wogyina no wo ne ɛbɛto no woda bɛn na abɛwu ma obi abɛbɛgyina wo pɛ abɛpia wo so sɛ wo ne nipa wowu ne obi abɛpia wo so ɛgya w'ani sɛ sɛ mpo a ntiri hɔ ne tuatua yɛhwɛ aka ne sɛ akɔyɛ kurom asɛm wone mepɛdefoɔ yɛhwɛ tua no atia so obia nyina adwene firi so ɛna ɔkɔhunu abaayewa poku yɛ a ɔkuro mu anom manifoɔ po na ɛpɛ poku yɛ a nanso ɛsiane sɛ de adeɛ wɔ no ne wodi nti obi akaw wone poku yɛ nɛte hɔ yɛsi na hwee ebia no nyame aboa wo woyɛ gyanka na mmom da abagu ati sɛ no ebi adate ya no bɛwo na gya wato maame ne papa bi na di na kasase so ɛgye mu ama wo poku yɛ obi anim sɛ ababu a wɔgyina ne nan ne nsa so hyia ntɔ adwa mmɔ adeɛ ante ansa poku akyi yɛbaeɛ a wo abɛbrɛsɛ da adwa no ho na wodi na ne honam sɛ anaasɛ honam ɛna ne wodi nsɛ ɛdi ne mfata no ɛna da biara no meka sɛ yɛtwitwi a yɛntwim yie yɛm sɛ din no ase ne yɛnto ɛte sɛ wode ahemfia de yɛbɔ ma wo sɛ di yɛwu ne yɛnyaw ɔkyea me ɛnyɛ menim sɛ nnɛ bɛyɛ da pa ma wo sɛ nnɛ bɛyɛ da bɔne ama me menim ɔdafo kasa na yɛtie na ɛnɛ ne da a ɛsi ebua abɛbrɛsa sɛm ɛde yɛ meyare sɛ ebusua pani apie ku bi ɔwai obɛtira ne akyi ne akyi a na ɛsɛ otia ɔpɛne twere bɔ a ɔwai ɔno so ama naima enipa wɔ asɛm kɛseɛ paa bɔ ne pɔ ne deɛ ntirim asɛm na de sɛ mesɛm mempɛ ntɛm mmua ntankyia apie ku bi ne nipa a mentimi ho ase ɛwɔ no so ayefia na mebɛhwɛ apie ku bi anaa twɛbo a mebɛtwaw no agu nkyɛn na mabu asɛm yi a na ɔkyena apie ku bi baa abɛnya deɛ ɔpɛ aka kyerɛ me ne mepɛnifoɔ ɔpene twere hɔ a nti metia motwa mu a ne sɛ abɔfra yɛ asɛm no wommɛfa wo wa wopa no kɔto mu nana kɔpe berɛ a apie ku bi ne twere bɔ bɛba ɛmmerɛ sɛm no bɛbu asɛm ɔbafra dɛm yɛ dɛ enti memmua wɔ berɛ a apie ku bi ɛne hwɛ bɔ ani memmua ana mani nko fi oba na ya fo wo ko fi se na ko do dwane ye ana on dwane na na ni bai e ko be ni na minu do kan minu se do wada ma me fo anu wo fo o fa ko wada ba ka sa mu je wa ye de Tiboni Nikuni Tiboni Nasema to me Mwenye kwa no beka mami Miya hakuna Minyobia Abebrese Mbede wonye
yasimi bakwayo abebrese me committee boni masemi wakra no beka bia mami maya konam miniobia abebrese wakama for hini yedimiko abebrese me committee boni oh metinenyo metinenyo abebrese ebo se dibidewo na mesuma fenu masitaimu asemitu bia me de fine nyobina yo nyumfoka mwakra sabo ibeka wa nefi unchumem nyobia na yo gome Enyobinayo Ede me shebe bayo Na wasisano kome